Mebusem tidu miensa. Obanyansafo tie eja atenetene na ofedifo ntie nhwianimu. Onipa anumu aba so na odi nipa. Na de nkontombofo kra pene musuo. De okra na no hwe ne kra so. De wote na numu nya oseye. Oni hafo kra kondo na onya na nsiyefo kra bedore srade. Otini ni tane atrosem na abonefo ye aniwudie ne ahohorade. Ten na kura de ne kwan ye pe. Na abonefo sam butu odebonyefo. Obi ye ne ho defo nso na oni hwe. Obi nso ye ne ho hiani nso na owo ade pii. Obi kra agidie ne na hunyade. Na ohiani de ontintwianim. Tenefo handare enigye. Na abonefo kan ya bedum. Ahanta de ntokwa nko na eba. Na wana wotie afutuo. Nyansa ne wonte. Ahonyade a efiri ahuhudie musa. Na de ode ne nsa anoboaboa ano no ma no do. Ani da so a echere mu ba ma akoma yare. Na aniginade a eba mu ye nkwadua. De obu asema nimtia de wose ye ba ne ho so. Na de osuro mra no obenya akatua. Onyansafo ankyerɛkyerɛ ye nkwa asutire. Se wodi befiri owu ofidie mu. Nimdeɛ pa ma onipa anim banyam. Na nkontombofo kwan ye aboabo. Onitifo ye na ade nyina nimdeɛ mu. Na okwase atrɛtrɛ na gimisem mu. Obofo bɔne hwe amane mu. Na osomafo nokwafo sayade. Ohia ne aniwo ka de opo atenetene. Na de obu animka no nya animonyam. Akono de ansa kan ye okrade. Na bɔne mu fire ye nkwasiafo achiwade. Eni anyansafo mo. Na dani onyansafo. Na de one nkwasiafo bɔ no hunamane. Bɔne ti ni bɔnyefo. Na atenefo de wode papa tua wonka. Oni papa ja na de mama. Na odeboye ni ahonyade de otiama otenini. Ahiafo mfo ma aduane pii ba. Nanso atentrene ni ho a oprako. De okra na ba atanene ba. Na de odono no tene no ntem so. Otenini bedidi ama ne kra amen. Na abonefo yafunu bedampan.